mama yamamu nyina adwo ebrem ena yade adwumre no sia kasei ede ebrewo kasei obeti yenka ewo sompa enkranza sunwanefo so ebefa bi na kasei de ebrewu emu ensem ne tofabo ebini no atwa krata e de abeto abonte na nsem ben e na won krata no mu ma me sisilanda pa ne nsam ayeho ewo mam ha no sabre ya me no kase krata watwro sa adwuma no ode ato ho no omampani nadoda kwakufuado akasa afa ho ehwehwemu bi so abeto abonte efa kwan ya ma efa so ewo ho esan sansem wenu entino Eric Bawa we social commentator sansem we yinada wono so agepene eso obedi ho enkomo abusiansem no do so yimo obetimi akaya ho ewo social media platforms ahodo ni na so Sompa TV Ghana ewo YouTube and Sompa 93.1 eno see Facebook TikTok YouTube and Twitter ni na yedamu ho no ma yebu fumpa eno ti wo comment obetumi agya ho brepamu no ekuabo achewa asampa yetiamini minu abebe kenkani na Oseya abuaje oforisu enso enimidin yenye bre na yentie kase nimu ensemwe Waman Ghana ayenchiri wahyew ayeho na ensemwe bomanfo etu no sre ene abasa ne nyina ene se esuafo wano ene da sanitation and water resources ano ene Cecilia Dapa ne nsemo de atudwa enyina ne se omanfo ente nyoma biase se ka ye hwe omamu dia ye wosika krabia hudo pi ewo memha na empokura no obi obeye djuma na ye betua ne ka ewo se wode ne sika ne kwoto bankie na eto bankia na humjie mu no emre place mu watumi akoyi bi na watumi atumi ede adini djuma na ye nanyane a Cecilia Dapa wano ene ye soafo se de mdi kaka ye no sika pudu eda ne dem enya asem ketwa na sa sika agira ye monfo no a na enwunu no ni nyina ne se koda wo ye adwuma e woni fie na sabre sika kodi wo mo asemi akokodi asemdibia eno amansemi sadia Ghanafo esi enwunu mame no enya asem keto akura na wia ye da sode ya mame atro krata tetenten se adwuma ye de ema no se dwumadi a wobedi na wahwe sanitation and water resources so no sabre mame se dwumadi no ontumi entoa so efrisen semwa aba no wohwe no asifom sadia beya court nsensem no obetumi ade akire nanumu na wo mampani na adodanko akufuado esem mampani na adodanko akufuado suketu wo yipabre sabre wono so agepene se dwumadi a wobedi ye na empo wose wontumi eni no wode mpaibo atachire na empo no ono dia ye ne yapi se dwuma woti ade bo wo man na asem wo yi aba no wose ontumi entoa ne dwumadie so no omampani na adodanko akufuado krata wo tworo ye ade supporto sa mami no wono so agepene se odi enhira ema no na emom ehwehwemu enso ebedadi amanyoma atumi akonkai ebo dwumadie wei eso Tebia a free ni kofi ayite awo akwete nantan wo swalata ebusuanimu ya wo kire se wo de arehu ahye na kuma muma ena de beto abonten se wo mo ba wo mo de hye wo mo nua ba woni monyamfo hani sherry ayite afri mo ne kita won sabo so me no ne da etoso aduonu mienu ena ye hwere ma metianam so ama NDC amanyoko no so atron kata e de beto abonten na we krampo de eye kane mampanyi ya wono akasa sa kire se wo pese ohim franka edema NDC amanyoko no manfo John Dramani Mahama wona ne yire eno monsa ehye krata na se wo mo kire se asemi omote ya no eyo makoma mu ya pa esane so mo hwe ma meheri ayite ne modem a ehwe ni na nso arehuo mu ena wo bo ade ato ne nsa afre no no manfo bekaya mami no ye soafo edema apomoden ho sem ene akire krampo ne san be yi no se wono ena wonhwe obade ne pa ewo nsuwa ahodo no mu ewo kane mampanyi John Dramani Mahama na aban mu na wo firi mu edano memene dano kita won sabo so me no ne da etoso aduonu mienu ntianam so ema Yeram Hamad koto ni Facebook page so we die
ayara ho samopa eyo mo ya na eyo mo won yie se anti sherry ye omu ni na nim so bo no homodin yie ewo NDC amanyoko no mu no oba de ato ne nsa e de afra no nti we de wonyankopon nankasa emfa ne kra ensie yie na asa sadia ensami agigiri wa show ewo memha na sisiri adapa ne nsam amafo etu no sre ne abasa no Eric Bawa a social commentator na onim de awa manyosem ye pa ye no enko enhoma so ne enko twetwe nkomo ensem a asi wo memha no sei na yesi eka no Sabre Eric enso ye pusu ahoma no na ye toa so sei benya Eric na ye de ensem no enso apem no na ne nyia no enso akonkan Eric gina homa no so a yenko na ye ne no enko twetwe nkomo Eric otime ka memo adwo Yemhwe na ye ne Eric entwetwe nkomo efrise ensami eba ye no Ghana manfo no pinu a ene pese etiase se empokura no sikapuduo entese edawo dem amanfo ebusa se ebre pan ena Cecilia Dapa efiti adwuma se na woye amanyosem na empokura no sika wei edane dem no wamanfo enwunu maame no se adan ena wonfa nkoto sika korabia na odi sika wei etu ne fie eno akoye nchiri wa hyew ewo Ghana mem ha amanfo enso entiase Eric gina homa ne so Eric otemenka ya metonka panipa ne prompt say pa ye bebu sabi se ensem a ekoso na ye nchiri wa hyew ewo Ghana mem ha se sanitation and water resources swafo a wo hwaso no sabre sika pudu a ene koda akofa no sabre panipa se me wote ye no oyemu anse o kakra asoma kafe na aba ena ye friend news na asoma bia si da de eye news bio what ma say me too asoma nna afe na asi no eno eye news se no ana asoma bia si da no me de wo ko abakosemu ene ma me ntia watie fu ansa somewhere in 1996 wow Obeda Samoa one is the longest serving foreign minister for Ghana. Or NDC Nimafa. Opposition power. Also, what is 300 million? I got to the garage. I'm on the police in Akuya. As I am a nice FM station in Ghana. I don't know where the truck Akusiaga. That am 300 million and then the 30 billion. No. Or the question the garage, we did not go years and the Java. I know Ghana for an answer situation, FM, you want media, no, any vibrant, as I'm here to Ghana for any I can bet Agusiaga. Okuja Blacka. Now, was it 200 million? I want to come over the Akosi Washington Bay. We are. Victoria Hammer, no a deputy minister, male staff. On one job and a record or your call. No, because only the politics are one by there. When you're $1 million were giant. No, I said, oh, we are open, we are also my 1 million. Now, Siselda, Badi, a Basana, whom I any politics, Machalana, middle call memory lane. Sabaya, Yakasamuno. Yenyi politics you money and say any person punishment you are Toronto the manner, young farm man, Yenya politics, the Oka NDJ, Bibia. What's happening? What's the case in the class? Today, the question may be something. They didn't remember Mamma Basso. Because in this part of the world, hello. Yes, in this part of the world, you're from Adelo. I had to say, better say politician, why you could do some resign. David, why you born a pass or resign. But we were proving to a lady. I said, I don't know, Yamano, to my resign. Or resign, not just a case in your dead case in your week. They are now probably will cost one. We are $1 million living. 300,000 euros on your field. We pay everything.
A day you are from now, we account what you want as a minister. Oh, if you tell me the question now, I don't go with your same back also. Yeah, did you have an asset declaration? Okay. The MBC was independent debate in there. For thinking Ben and Morgan, I don't be out of work, or I declare on assets. Or I declare for a moment and care. Make a politics, I may a year in this year, because that's for me. Only 94 never be believed. One I declare the assets, I'm a year yet to say with you what you say any other. The same, I'm no open to cynic him out. But I conform, yes, son is as how, also about that, about travel. Yeah, the asset declaration from the Quebec, maybe I may buy, but we'll say. Over console, I know declare what assets. Me, I know because I said, yeah. Accra airport here. Me kasi ni bio. Okuya to abla kwa ofio. Oh. Sami je fi ofio. Ebi before no fi ofio. Now airport here answer na obi yan sa no kra no. Ido kra be 3 billion ni e se kan kan. Then who be say di pa no pay yet. We MPA we pay yet 120 million. And we have been a woody. And we have been a tribute our Kanaka. And we have been a quay. Me quay ye me bonds 20 Ghana every boy in the woman. Mr. Bawa. Hello. Eti say asset declaration no na kyerɛ Ghana ha no si ahwɛ amanwɔfoɔ anaasɛ wɔn a wɔde da twono ano na wɔhwɛ abannwuma so no sɛ yɛhwɛ wɔn agyapadeɛ ne yɛhwɛ wɔn pay no na sɛ kɛnso a saa wɔn agyapadeɛ nyinaa no ka abanfa ne santo so ana ayɛ biribi te sɛ yɛ biribi ayɛ de hyɛ corruption asɛm baa ne yɛte amanyɔfoɔ de wɔn hyɛ o civil servants no yɛ akorɔmfoɔ sena amanyɔfoɔ no wokɔhwɛ bi a ɔyɛ coordinating director anaa ɔyɛ investment engineer anaasɛ ɔyɛ finance officer wɔ municipality bi na ne dan a wɔsiasi ne kurom na wobisa sɛ ɔno so ne wokɔnya sika no wɔɛ ne pay yɛ sɛnko nti corruption no yɛfa ate a yɛnyi poisonous mu yɛnya amanyɔfoɔ no ɔmo deɛ koraa yɛ ketewa bi o ɔmo dodɔ yɛ sɛnko bebree naa wɔ hɔ a ɔwo sɛ but yɛka corruption a yɛnka asɛm no yi o obi wɔ hɔ a wei nea maame no akɔyɛ yi it has come into force the idea of conspiracy theory. Conspiracy theory is that the argument bubu. We are I know they feel conspiracy theory. Theory is that Jama has to say a ballistic and Wakuya. The abansi ka which may be abansi kasa. Ana Jama we share gold. What was the theory they be? Ana Jama Wakuji theory be no. Ana Wato Nubone and theory they be no. I say young Butena, then the president kind. Investigation into the matter. What is done like the case tonight? The do down a highway. There was a woman be one jacket or drugs. Yeah, very much our winning meaning. Once you need to know, as some people can find on a conspiracy theory. What do watching in the account? Yeah, you know, whether I can go ahead drugs. The only way we saw her, na jabadia wanyano ebi akwa na ye abusia gold ye wo ho no abusia bi wo gold ta ho se twam ebi dia kwa adane ne de boso ma omoso no enta ya na ye wi aboso okay o yes akwa na se no wi aboso ko dwam a sese Mr. Bawa ono o se san ko no ye ko no ye nti ono ne to na se sebe wa wo ni ba no ne nam afi se sia me ke wa ye ta it also very conspiracy theory. I go and I walk frame and I walk into the drama. And I was so good about it. And I jam how we are cocaine or yedi. And Madame medical madam as the father when you could do a resign. Now the reward area. They won't be that done up for. I said now about where's the guy be our only parties that we want. Come and refer. Okuya Tabla and Correfer over the Samoa case you and Victoria Hammer case. Okay. But what the parties that will get some year equalization? Okay. The assembly maybe not saying that yes, there are 2 ways on. Mr. Bawa.
hello panipa na baby a enwoma no ekeka koduro no se wohwe kwasi broni kromu a se ukoye adwuma ho na akodi pa wa abroche na wo ba o ma Ghana mu a sika bi wo ho a untumi emfa ma wo man na maame ni sika na wo fie no esafata se ne ese dafie ana se na ese ode koto bank na edafie ne no ode be koto bank no ho nsem kan ne se wadwene yawo adebi a friend money laundering se ukonya sika fu bi wa abroche na o pese o de ba Ghana ana wonya sika fu mu bi wo Ghana na o pese o de kwa abroche a this a we ne friend money laundering hotels bebre wo Ghana ha yetisi a apart from Ghana anwia ene Ghana cement no ehun na de ne ho ba bibia no efi abroche na eba ebia ni bakwa a wo sisa hotel no gabon bia wonye na abroche no o tumi pass Ghana ba ni o de ato esa ne ma na aba bi ti hotel wa example na me de ma wo Menka se hotel bia wa no money laundry that or this kind of extra bochaba ebi de kwa no or the fa offer Magana direct the before Burkina Faso na Togo ni nemu bi so fashion o na kana jina be land Ghana na be o nane no ezekam Ghana so sa isa bebre ejima mu ko aboche ye ma mfamba the use of your money laundry no a crime. The two out with them 30, 40 years was all same man. You know, my issue no. We young na the crop. And this open them could be on fire. Ebiana then America may the other say the American a conspiracy theory. Imagine America. So when you baby I say Mamma Koya and Tika I down. If you are every quarter they say $1 million and a year can want them move. Obia Koyo. Then the ticket at bank here, winning. The baby banking secret. Banking can't know. Now the foreign account, maybe as we are winning. Dollars send them winning. The year as some bar at the cocaine as some everybody Ghana. The bar now and is there now. MPB was a MPB Narcotics People's Party. MPB was this year National Drug Cartel. Now you do you near the Zana or more year cocaine so Eddie film, no more film. Now almost Jimmy 77 brothers from Mr. America. Now Yamma, you think China 7, you twist like it down, man. Now yeah, almost 8 Jimmy, I know we are. Did you say about Mamuni now? You bomb near you pass the film. Then be that question. Mammy. Obi no obi can't be all defend him avenue. As why minister 8 years, why MP 8 years. This has go with sir. And the major was one of MPBI. Oh, never and I minister BI. And yes, I'm here come. Yes, because why you 8 years? Whatever I do 2 years of that. But best soon I will get for 2 years. And Mouse walk on a high say. Over South Carolina, I didn't have bank of tax. A man buy. A man abandons Cadian put your money. They tell mutual tax and they are into business. No, okay. The Casuna here on commodity or more tongue. I will business. Do this Caco to no go bank. Okay. Mr. Mawa, answer now back on my last question. Sakoko Bane say, Mammy, why minister for years? Any abambeko abambeba. Wadi djuma son yenim na djuma kasa woye se kokoba ne se ye hwe na djuma ne ye hwe dibira wadi ese minister no a na sika no eso chesa ye betu aka so wa wi o man na This is a proof. Or we are man say one day no ko we free one a very report am on the BBI so on better now to get a proof of corruption of this type no urgent. One of our young Museo, Mammy, Sabi, and 2 gallons. Now, only 2 gallons are sent our yai. Some men are the man. On a person, $100. Every woman is this ground on what is $100 big war. Oh, it is such a proof, no, urgent. Now, I will try. And here, your proof, dear, Obian to me, Casama, man, or 4 months. Was it? Se proof on count, dear. Obi antumi kan che Cecilia se we o man sika.
Okay, the woman will take you to proof. Man is Ben where we are. Okay. Minister of Science and Environmental BB, you know. Ben a quarter or 5. Or more accounts, or more reported this KBI. On the president, I don't know. I said, then I make a show. I was young. If you're not going to be town, yeah, Master Amon said, Barbara, Una Sevi, they say, we have Bema Ubia, now if you want that this day, as I go away, I could be able to go. Who go to the Goya? Okay. Panipa Wadauroma and you made your bedase. Yeah, brother. You're very much for Suabuaje. Sompa TV, Sompa FM, Yan Central for Yan Central for Manay. Bye. Eric Bawa, a social commentator with the Emmanuel Sam Echipa and you made your tenenka, set watch and someone I bet told Bigger said de Cecilia Dapa, Sika Sen Samono, Nawachiri Muno. Ninchire efija kwabre south na ofa pankro no etimetim kwan no so akopiemu ewo edube so besiase a ebeye wabofo no wo rebe ho isane se wo hwobola pa esumo hono man ebeye wo nwanwa na ahomete eniti yensaka onobu kofi ageman ewo ahoma no so no eneye edube nso besiase assemblyman yana no twetwe nkomo isane se ehum enwanwa yie wo mani sika na hemfa na ekọ sabre ya yare ebu ewo man yimunum arenti na wose ye hwe na bola emene yen ewo adubenso besiase woni monyafo yi Sompa FM studio me mo adwemo akwaba yansa anka no egusu a ye wo so ahoma no sede be ya yansa beka onimonyafo kofi ageman adubenso besiase assemblyman wo be piemu ewo ye Facebook handle no so wo be hu sa bola no esum hopa esum kwa no ho pe ena amena bi atachepo ena nsu ahyemu ma we de ti soronko ono abo Sompa FM studio me mo adwemo akwaba o ya me de wa hema me jidi se bibia de na akwamu de me pa cho Grabio. Mijidi se bibia dida na akwemu. Me pa chan. Ye de rade ase. Honorable, wakwaya assemblyman e wa dubi so besiase. Bola na esum kwa ne ho no. Anya bia we hu ana. Me pa cho e no kretro na wo ka no. Na sa bola ya asem de obusa me ho asem a. Me pa cho te me nka yi de. Me wa hapa meti o. Ball asem de me da ni pa kra de to platform so ase ball free tete amena nanom be kire dubi so be ase dubi so be ase no o free atimatimu a o be ba esen no wa ba emase no wa be duru dwuna ase dubi so na ye right ho no mo famu a ho kwa le kwa adwuma nka ase kese kro foforo no nyina be di sa ntem ho ekwan na muhunu saade no so no enne fa so kọ kumase enti ball yetimesi ompie bebre ya kan wasema aka me ya samre ma die enye se me bebo this inachi da bia wo se odi ama zoom lion fo ne letters ya kire de se me kan wasemo a buburu ya enti se padi hunu fo yi se mo hunu saade ewe ewa dubi su besiase a nukure nyame anim ni ano odin Sompa FM amo frɛ ma nyumre ya de minim fa ho no so wanka sa wonimu sɛ bola no sum kwan ne ho me pa cho ai ana mo be pote na watu di afasa asem yi ho ohima mi gina o minye obi a me som fa ba ko me ye coordinator adubi su gina se area na me san ya summary man enti sa bola e ho asem de me di hu dwuma die mi di si de adisi kisadi poku APC enti se mi no kasa se mi ntimi ntwatoro ento sabi mi di si ana se masamra mi emu adwuma na ma twere mu asem sa pinia mi hunu ho se enti ba me metu ho na mo pi pa tu ka se bia na mo be na metu a mi hunu na mo bi o amesa atu sanka bia me de ko en zoom live for ba betu amani
Onimoyamfo. Openyu wo. Me pa cho metio. Ye hwe ni same bra. Me pa cho say. Me say, wo kasa edru bedwam. Wo kasa de hye ni betie. Nti wotu anamo bi se nka wo beboaboa mabunu no ano. Na nka mo akasa mo de atomo ho so se. Mo bekwa akotu bola na se afri honom. E na anya yie. Anansa wo nya ye kora. Mabunu ya sema wo kan de. Kani ni mpolu na ye bokwa asafu djuma. Kro ni ye kese na no odin. Enti saade na me kan wasam no. Ade a me hunu se ayade a management ne ba bia so ate. Enti wo ka to because of me nkom na djuma etimam fo obesi ni fie. Enti ayete se nka do ye bi ena nka mafrɛ me dey for mafidie yi so. Me pa cho mitio. Honorable Kofi. Se se mo fo tie wo wuni musa. Minim sa. It's a sembe pa na beti ma ka cho mesa ne se wo mo akasa na to abadema wo. No kre. It's a me kan se eye wo man na me mitimu ana me di mu asamre man no. Enipa ne bebre bi o me di adesrede to sabi omo nsem obi no. Onya busa wo so man no se na mo wo. Ma me krom wo hini ni ha. Akoye empanyin bi asabi wo mo ti kro no mu dada. Ni o mo pe na o mo chim wo masem fa. Enti se o ka sa samre man tumi o so ba da ben. Ena me ko aban mu nsusu amaba no mu ho no o mo beta meti no. Maka ma enti me stress se mu enipa ofro bi e wo firi ekrom ha mo ni mu adubi so besi ha se adwuma ka ase kwan no. Ena se obi a wo siga wo soro ho momye ni ntoboa se de paade hunu foye hunu atwe magina so yi na momye mpa fidie bi ne mpia na wodi enukure ni mi amenam hoda na sanhwe ne TV so ene eyade a o mansan nyina ehwe intimisrawo ma me mesrawo ya na me disraf ma fidie ne so na o maboa me yetima siesie ne wodi ba ko yade a eduregu me hwe yade pa bola yi be pa ya Honorable Kofi ya asamo. Meda se ene wadaje anwumem ye ni edi asem no achi pa enu nti ye hwe se na wotwe sen na ye besan afro na ye hwe se de mpuntuo no efa bola no ho no akosi Sompa FM meda se meni etie for da se anwumre abusia ni pene ni twetwe nkomo eye dube so besia se assemblyman wo ho no monyamfo Kofi Agyeman yetwa kase no so na ya dia mamua asemwa adane chiapia na Ghana for ewi na nopa ewi awowe na anwumere so owe no anadwo awokoda so owe no eye Sisilia Amadapa ne nsam ene ne sika ayere firi ne fie ho no Ghana for ani abriye papa dodo no asusu se eyoman no esika a yentumi enyi National Democratic Congress NDC amanyoko no emfrim sabre wo moni abre se Ghana sika akodi maame no ho ayeje na sabre no maame no watwo krata tententen se wasi fom se ne dwumadi a wodie gyirada wontumi entoa so esanse omafo dodo no a na ehwiri no na woye no jojojo enam sika ayira ede afri no fie eno ti sabre maame atwo krata tententen no omampani na adogdan kwakufo adu ono ena ye Ghana mampani se eye ne ye pa na ye nanso dia office of the presidency omoso e dia ba bonten se ma me resign no so be praduasa ma me no on sheda enye bibia ena wonye ade bia eye kro no sem na emmom no se de wasi form se ye nya hwehwemu no office of the presidency wo masem wo mo e kanyina ne se omo de ka be yo mo de pa se enhwehwemu no ebekọ na wieye no na enkunimdie aye ma Mrs. Yaradapa edia eno ntino sabre yenum suo emfa ntwe wo pe na yemfa enhwehwe se sika no eye Ghana for dia na na se sika no eye Sisi Yaradapa ene na busua edia no Ghana ebeye hwehwemu na hwehwemu na chire no ena yebehu die esusai ede bode ho no ebefa
Sompa kyerɛ sɛ wɔbaba mmɔden anyɛ mbosome nkono na berɛ no so so wɔbɛkɔ asupitia na wɔkɔkyem awɔ akwala na sɛsɛ deɛ wɔn mo mpɛ so wɔbɛkɔ akɔkyem bia mu o adeɛ aba yɛfrɛ no CS no ɛno na sɛsɛ deɛ wɔnom ani gye ho paa na ɔpanyi pa a wɔdi ne dwuma ɛwɔ Ridge Hospital Dr. Richard Apiankroma ɛna wɔyɛ saa nhwehwɛmu yi nti ɔno mpo n'ani ɛbɔ nkɔmmɔ berɛ bi ɛna wɔde to yɛn mu sɛ ane adeɛ yɛ yɛfrɛ no CS yi anaasɛ C-section yi adɔkotafoɔ aduom mfidie ɛna sika wodidi afa kyɛme ne ɛde apa wɔ yam ɛkɔ wɔ yɛase hɔ nom saa no na yɛyi akwadaa no ɛde afiri na nipa mpo a wɔdi kan ɛyɛ saa deɛ yi bi ɛyɛ owura bi a yɛfrɛ no Jacob Nufa 1500 tɔn wedi ɔno akasa ne yere ɛna wɔyɛ no saa CS bi nti afiri hɔ nom no ɛna CS no atoa mu a ɛbɛsi saa brɛni nsa kapanyipa bi wɔbɔ ne ho mmɔden yie paa ɛwɔ apɔmɔden ho nsɛm nti ɛnkɔe ne ɛno no ɛkɔtwetwe saa CS ho nkɔmmɔ na wɔnkyerɛkyerɛ yɛ na yɛn nso yɛnya mu ɛntiaseɛ yie ɔpanyi woteme ka me mo adwo ɛmo akɔ aba Sompa FM so nie Papa Dokota, mekai CS ba afoforo na ma no dodo na yesuro ena obi kodi adanse a wasori democrat wose me de rade ase o me call ye yampai me ena me akasa me wo ye ade be na sesan ya sese e ma no yes C-section ni bebresa so me ba cho me timon kan ye onti ka betumi ha bisa bi ma me bisa se C-section ni ba afoforo no hu na ma no dodo na yesuro ena ye bon komo kra ye ka se me call hospital no ya ampai me akasa na me kye me na me wo me ba ena de be na asesa ma nkrofo bebre na yes CS chekye ye mu kakra so yeah me da Sompa for na Ghana man nyina yiti Sompa TV ne Sompa radio ase no kre em se maybe atwemu no se obi ko awoso na se BBC na doctor for no na midwife no aka se nya me se ye pai na na se no operation I saw the cesarean section na akoye hu ene empire na ba fie entina ma bebre na suru endi so okọ na se nya me na dom na ya mpire na nani agi na so ene ne de enti se first ni bi ene san se nimbie ene akomdi adwuma no sacha ye kakra ba mu nti ene bebe na akra no pese ye ba pai no dan se obewo normal delivery no enti ene na different from first na ehu ho but ene ne de obi ape dodo na ape enka na omo ye omo ko school kakra na se omo a ebeka se omo ewo nimdie kakra fa book ne ene apomden ho no Papa Dokota, me pese me bisa se sa CS any complications bia okay me dance pa say na me di kan na na de bebre na pese ebe ni CS no e san se one ya bebre na obefam aba oba kwa awo so no eya so ke afen so utimi kire da opese wo eni mpo e da opese wo na san se eya se kan na de kan ni panti den ya won sunsanso ebi ho but na me di kan say so bebre ena no de bebre na ye e chen first no but so e wo mu ni se ena no obi wo so mpese na to be kese na so na san se be o CS ni nti untumi fa ade mo mu te se na first no ba no wa na o de ena wo bo mu no ena obegyan ma na akaka enti bo se o first 6 months na de okunu betima kese but se ko ni wu a o se na I'll come back to normal afen so san say yes kind di kana bi twani paduane nti eya no timi wo ho chakaka enti etimi se bosome ba akoko bosome miensa empa wo ma utimi san ti ya ni de anka ne se sabofo na nya mfie mienu na oba na san fa yafunu bie ma eya se yafunu sha se tre na ma ba bia de se kan twa no eya obebreba and after the complication vi se we CS na untumi ngodo do se na first na obitimi wudu ne enwotwe no CS de etimi se bi kwa obi a no matter how fertile ya ma onwu entra nine ananu ento bi obi du nine na etwa na wo na odu enum na the first na obi awo normal na betima obe enkono ne badu age du ba kono nyina exane ma na ye sinto kakra na say complication kakra ewo mba no nyina na enye bone na obi su kwati mi wo after years so mo normal delivery kwa san ka ho e bia na bibi na ba ya ma ne ba no
yɛntumi anyɛ bi koraa ne ba ne bɔde 9 na ɛba ɛnti sɛ yɛsa na wɔntumi na ɛma CS but foforɔ ne ba na sɛ yɛhwɛ n'ahoɔden no a ɛtumi ma no wo normal one ne biom. Doctor, wonkyerɛ mu ne mu ohwam paa nti ɛbɛsrɛ tu yɛmfo ɛmaya na yɛnso yɛsi soɔ no yɛ a yɛfa afuro no yɛnso ɛba no natural birth ɛne CS na how do we make that decision boy yɛn kakra? ɛnɛ na mmienu nyinaa ɛyɛ whether SVD normal vaginal delivery no anaasɛ cesarean section no ne nyinaa yɛ but ne nyinaa gyina wɔ ɔbaa no w'ahoɔden because ɛsɛ ɛbɛyɛ CS a ebe modern say so nya sika kakra to ho afa ebe pe moja asi ho say in case say moja no kofoma ana BBC a ebe timi di moja na den replace afa so na ka na ya no kakra wom nke fa say bia wo ye aban djuma ana wo ye adwuma bi a e demand more stress say bia busumi ense na che so wo ko adwuma na we say bia na wo kro no enya wie na eya no so da so ho enti no no bema eya no so betimi akọ adwuma de na so isa wo da no so kakra. But normal delivery there abo so na otwe ba ko da otwe mienu no na ekonawu na fe wotumi asu na dem se ne tie na enti se obekọ CS na so obekọ normal delivery there one it depend upon den no oba no ho aden aba fa nyensen no fa yafunu no na to so mienu ejina nkomo a oni a doctor for no ebedi to so miensa ejina wo previous delivery e bia wo di kan wo ye na CS na anche but experience ba kun ke mienu ntamu san ba possibility be say CS no e more and ebi won so akra no mudro e na kire nke ya ye diet ene e bibia kire ene be kire say okay awo we dey CS ana sa we dey be na SBD ena ma awfo no ba ni nyina ebi anye hu enje first na nka obi kwa awo so na ewuo ni ba ene CS betimi ma obi ewu san so na normal delivery betimi ma obi ewu ba yo say maternal mortality o Ghana no be nfie be num entamu ni da bia kwa na ekofom nti we me da say CS so say eye normal delivery e bia eye na ade ba ko no say ene no bebe na CS because of ya no a onte aba wo normal delivery no na be say enke betumi a yen try as much as possible na yen ko normal way no aye normal vaginal delivery no as an SVD no than CS. Because CS one a limited number of hours between you. 2 yeah no so quite 3 you say young kwana like pen brother him biano possibility say be CS ni bi no adoko so e ma huntumi enya ahoden say na yawe normal delivery na ahoden na wo ho enti kakra metumi afutu kakra metumi ama ama kan ne awofo ne awarefo nyina eno no. Dr. Belmo, wama meni etiefo ati ade no asiye yada sepa ya du besi ha. Abusani pe ane no twetwe nkomo eye Dr. Gideon Ba eba na pomoden ho nsemu a wonimode wabene ye pa. Esan say wo man bia ni puntuo eye nwoma suanti no. Obata bia tirimupo say wo behwe na ne ba wode na kosua nwuma na dati ankoma bi no. Say wo to form ana say ahokyere bi eba ne ba no atumi aba abeboa no na kyerɛ sɛ wɔhwɛ ma ne ba no asi fifia na daakye ankɔma bi no wɔno so ahwɛ ama ne maame ɛsen atutu na ɔmrakuni ni a yɛde esuadeɛ ɛwɔ Ghana mam ha no sɛ akwadaa bi awie sukuu pɔn a ɛwɔ sɛ wɔbɛsom ɔman no afe baako na saa afe baako na wɔsom ɔman no ɛno ɛne national service ɛno na national service no sika yɛde ɛma wɔn bosome no enwanam a yɛde ma wɔn no ebeto dwa se sika no esua ne sa yontino na akwa ya se enkoda no se omukoye national service no fa ko ede omukwa akoto no na omu enwinwi efiri se wo fa ka akọ na beto aduane adi na empokura no light bi a wo betua no se sika de ebema bosome no se otiti firi mu a na ne ukoi kura no ana wan ma eno no aya santikasa eno nti sa national service yi no sika ya de ema wo mo no na akwa se sika no esua eno nti no empanifo atranse se wo mu antum enwanam no mu na bosofo yipuma kwa mu ama sabre sika na ya de ema wo mo no 559.0904 sabre yama wo mo 715 ni nyina ene se wo ma mo kakra e de aka ho eno nti no akwa ye nigisem e de ama wo mo eno ni nyina enkamfua no fotosanfo abedi akira wo no ena da sika so e wo mam ha abra osai asare
ɔno ɛna ne nsa hyɛ aseɛ sɛ saa bere no sika a yɛde ɛma national service fo nkɔda no ɔmo atumi atum kakra ɛde ama wɔn a akɔyɛ anigyesɛm. ɛyɛ mizo ɛne 5G no a ɛna yɛdi edi yɛ birthday parties ahodoɔ ɛyie ɛna ayɛforɔ ɛyɛ mizo fruit drink no ɛnoa ɛna yɛde yɛ ni nyinaa egumu ahodoɔ mmienu yɛwɔ mizo mango flavour no ɛnde yɛde mango ɛnko a ɛna yɛ ne mu odu ɛnsa na ɛdɛ ho te akɔnɔ ɛno ti o de sɛbi wɔ hɔ ho a ɔmo kae wo wɔn bɔ wodin ɛsane sɛ wɔn ma ɔmo adepa ɛna wonya adeɛ yɛn big fruit no nso a wɔne ɛbɛgye ho yie pɛ no deɛ nnuaba ahodoɔ no ɛne akeka abom akutuo ɛwom anka ɛwom aborɔbɛ akutuo no ne anka no aborɔbɛ ɛwom kwadu wom ɛna ɛno nso ɛwɔ hɔ no mo sɛ no ti wonya bi a ɛbɛtumi aboa wɔn ne abusua no na wɔtwe a yɛbɛsi mu deɛ bɔ mmɔden asa wɔn nsa bɛka mizo fruit drink no ɛne mixer 5G no bi na bibia nso ntumi ɛnyɛ kama ɛmfa ɛma mpanyinfo homa no ɛyɛ 0246 270 221 0246 270 221 pebi na ankachi aha anabra ɛbɛma yɛde anwumere no sia kasie asie ɛna anwumere samufoɔ wɔtena dwam ma yɛde kasie ɛbrɛwɔ onimonyamfoɔ blessed foster man pk ɛboayɛ sompa adidie doctor slash and cancer ɔmo nyinaa ɛboae ɛna kɛkyire obi ɔmo nyinaa ɛboae ɛna n'anwumere yi yɛde sompa kaseɛ mu ohwam ɛde ɛbrɛwɔ na yɛn agye brɛ ɛtena se ɛdosodosoyɛ ne yɛde kaseɛ yi ɛbrɛwɔ ɔsɛ yɛ aboagyefo suo ɛna Akua boachewa asempa etia wɔn so mu ɛto kaseɛ no ɛpete no wɔnyankopɔn enhyira mu ɛtoɔ mesi ɛtoɔ yie ɛyɛ na ɛsɛ sɛ me wogye me toɔ